Akyem Mase eye krokuma bi akromafo wo ho no kuayo na woye edebo won ho bra na nipa e wosa kro yi mu na etoto asre mpanifo se ensupade womu ni bi ewo won potem ho nti wosre womu no moa won na wonya ensu a eye papa for Akyem Mase ene amane boni kwesi azo etwetwe nkomo ene wodi tu dwase Mase eyekro bi a ewo ayensu ano bensini ne mu ne sutini bi eda honom ena emfie pii ni wanom enso encheye ena obi ebi ena gyanan kwan a eho ene kofa ne senti amansuo no asei o kire se ba ne saa no empanyin ne mofra wonum nyina etwa kwantentene ene kopensuo eba benom wade se dia wode to aban ene empanimfo kanka ene assembly no anim ne se ebe ya nkometu abura ema wo mu se be ya obenya nsuo anom wa machine be biensan otu anwa wo yen ho yen bayire brodie enkeni banchi ni nyina wonga juru ni nyina nsu aye no kra mpo no wonga sense yo nyina yeso ye ni pipe wa ha ye ni hwe wa ha o se ye ni so bibi aye se potopoto bi enu na yakwa ni akose o kakra yakose ye dia besiwo na eni je kakra ya chese yesem so na yenu ye ni so ya wo ha nti akoba ne su se ye ni so pia wota ne yenu wonga se ye nsu nyina ya wo da kuru ahemachi ena wode katapila bai en wo betu ye nsu nyina wo koka wo be buru nsu be ya se nsu bia wo se no enu ya ne yesaw ese bia ni ya nsu ne bi kura ni ya enti esraban no mebua na se de yeru hu amane mo yere na mo nyansuo no yesa na samwa na yesa betu kakra amachi na aba se je se sioto asana yebenya isi wen ebe sam na se ya nti friends na mo no nsuo wa hena sisia we na mo no ono na eba ne se na akitwa se se yesa openness no yesa se wonse omuma nsunu nto mai omuto anwan nti se nsunu to na ebem yetu yesantu na ebem kakra na